anado dan kwaku for do sanya konya kese tina so ye ana wode ama no se ono ankasa ehwe so nti yese adwuma wo bɔ no nya adwuma wa ebim kura se wo ka ho bi ana de afan se ai double track system se free education se de ande ne nyina se papa wo ka ho bi ana etimi baaye ɛna yeso wo si fan se bi a stem ɛyɛ academy ni adea yesi suku na papa no kɔ ɛdan bi abu no makosi foforo de yesi wo obekwa yesi wo mo AC defense lab ɛde ma suku so awdo pia amanfo bebrebo ni din papa isan se dwuma papa ne bɔ no ɛnya sam keto no wane se omanfo a wo mo ɛwɔ bosomtwa na mu ɛwɔ Ghana mrahye badwafie na pani adwuma a wo bɔ Ghana fo hu omo ka no se wodo wani kyerɛ mu ɛwɔ Tepa manhina wo hɔ ɛyɛ nana atwenewa ampem bia odikan nana se wo hu adwuma a yewura wo bɔ nti no papa ibɔ ma di ne ani kyerɛ mu ɛwɔ Tepa ne mantam so akɔ akɔbɔ adwuma so hono mu a nana kye no aba konya de ama no so oh papa adwuma wo bɔ na no ade pai sanse enwuma suo befa no tuma pa efra Ghana mema se ya bra nana do dan kwaku fo do na fe MPP aban ba ya na se bi o nsu di makotene panti no eyade ya nana atwenewa ampem abomaden a wode eya basobɔ ekɔ ede ama sofo no ehwe nwoma nsɛm so ɛwɔ Ghana mema se na moma yintie eye Tepa mahine ne sem ne bi ye minister education minister ya ohwe agumesua so nana ma transfer hu se sabe me ose fata se bona baso ne numa pa wo ye wo Ghana agumesua eyade a asote pama ni ye amnim se aso Ghana fo so ni ye titru eye free SHS afi ede ma ode aba education agumesua mu no eyade a esron kokora enyuma wo bo edefa eye nwomesua ho e Ghana ma amse no ade a opani no se na na se wo bi panti no ade o maba akonya kese pa ede amasoafo yi na soafo yi sabre ono so bomoden e kire na ni so a atima so akonya mpanufo abo ama no e wo Tepa yi nana aye nyuma bebre wa pagya Tepa nim papa nyuma kese akese a oman hena ye akoduru ba bi na obu ho akonta na uti hu se no kreni nya oman hene a nani so ade hunu emu odu na eso papa na eso papa pani ayete ne nen eye Dr. Osei Yaw Adutwum no ana nwuma chese Ghana ma se ye hweman konka no no na ohweso ewo Ghana ma mu ase Afeya ntwaso na yantinsi New Patriotic Party ane pepe amadwokuo no na Dr. Mahmoud Ba